ɛyɛ aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Tom Dolan. Confidential mmoa wawie sika bebree afiri banks, nanso yɛnkye no ɛfiri sɛ wongye evidence biara wɔ hɔ na yɛde abɛkye no. Ɔkɔɔ kuro foforɔ bi a na ɛbɛn Boston na ɔkɔhyiaa Annie Wilkins a na ɔyɛ adwuma wɔ storage unit facility bi. Na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ abrabɔ foforɔ, na afei ɔhyɛ aseɛ ɛdɔɔ Annie Wilkins. Mode tii wɔn yie a na ɔka kyerɛ Annie sɛ ɔne ne mma mɛtena, na Annie so ɛpene so. Ɔpɛ sɛ ɔhyɛ new life ase nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛka biribiara akyerɛ no. Nti ɔfrɛ FBI office na ɔne FBI agent bi yɛfrɛ ne Sam Baker ɛkasae, na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ne ho bɛhyɛ ɔmo nsa, na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔsan de sika no a ɔwia ne nyinaa san bɛba. Nanso ɔyɛ saa sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛreduce ne sentence no so ɛwɔ prison. Baker bisaa ne sɛ adɛn nti na ɔyɛ saa, na ɔkyerɛ mu kyerɛ ne sɛ wakɔdɔ ɔbaa bi na ɔpɛ sɛ ɔne no ɛhyɛ abrabɔ foforɔ ase. Na Sam ɛngye deɛ ɔreka no ɛndi, nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhyia no na wayɛ n'asɛm no mu investigations bebree, ɛfiri sɛ na nkurɔfoɔ bebree na ɛtaa frɛ no ɛyɛ ɔmo ho sɛ ɔmo ɛyɛ Tom bank robber no. Call ne baa ɛwieɛ no, Sam Baker ɛne ne juniors a ne yɛfrɛ baako John Nivens ɛne Roman Halls ɛdi ho nkɔmmɔ. Ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔsra Tom ɛwɔ hotel. Ɔmo bɛhyia Tom ɛwɔ hotel hɔ na ɔka story ne kyerɛ ɔmo pɛpɛɛpɛ, nanso na ɔmo ɛngye ndi ɛfiri sɛ na ɔngya evidence ɛwɔ ne korɔ no bɔne mu. Ɔmo bɛgye no di no, ɔkyerɛkyerɛ ɔmo ɔkwan a na ɔfa so kɔ banks nketewa mu ɛwɔ nkuraase ɛkɔ breaki ɔmo locks no. Saa nso da no adi kyerɛ ɔmo sɛ ohun ɛdan bi a na biribiara ɛnim a na ɛbɛn bank no. Ɔfa air condition vent mu a na ɛbɛn dan no ho ɛkɔwura bank no vault mu. Ɔmo ka kyerɛ Tom sɛ ɛnea ɔnkyerɛ ɔmo sika dodoɔ a ɔsi ɔwɔ no, na afei Tom de keys no ɛma ɔmo sɛ ɔmo nkɔ ne locker nim. Ɔmo kɔɔ baabi a ne locker no wɔ no, na ɔmo hu sɛ sika bebree bi ɛwɔ storage box bi mu. Amono mu a John adwene sesae na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkipi sika no a ɛwɔ storage box no mu. Hall no yɛ n'adwene sɛ ɔnte aseɛ, nanso John kɔɔ so ɛconvince ne sɛ ɛyɛ sika emu du na ebɛtumi aboa ɔmo mmienu nyinaa ne ɔmo abusua. Hall ebusaa John sɛ na Tom nso bɛhu akyerɛ. Ɔka kyerɛ Hall sɛ ɔnhu hɔ ɛfiri sɛ kuro no na ɔbɔ nyinaa wangya evidence. Ɔmo de sika no si ɔmo kaa no mu wieɛ no, Annie ɛbaeɛ na ɔmo introduce ɔmo ho sɛ ɔmo yɛ Tom nnamfofoɔ a wasoma ɔmo sɛ ɔmo mɛfa adeɛ wɔ ne locker hɔ. Nti ɔmo ase na afei wɔmmusa ɔmo questions bi abiem. Ɔmo kɔɔ hotel room hɔ na ɔmo ka sika no ho asɛm kyerɛ Tom. Afei John ɛde etuo esi Tom so na ɔka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ secret a ɛda ɔmo mmienu ntam. Nanso Tom ka kyerɛ ne sɛ sika no $3 million pɛ mpo do ho yi, na $6 million aka ne deɛ ɔde asi a wayɛ n'adwene sɛ ɛno ɛna ɔne ɔmo de bɛba Guinea. Sam Baker a ɔyɛ ɔmo senior agent no ɛbɛwura hotel hɔ. Tom yɛ n'adwene sɛ ɔbɛwɔne Sam Baker afa John ho, nanso ansa na ɔbɛyɛ ho biribi no, John ɛdi kan shootii no. Tom hyɛ aseɛ ne ɔmo kɔn na afei ɔmo mmienu ɛbɛfiri no ɛbɛhwɛ fam a Annie ɛhu wɔn. Tom yɛ ne ntɛm ɛnya kaa na ɔne Annie ɛtena mu, na ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo bɛdi ɔmo akyi, na afei ɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ FBI foɔ ɛna ɛdi n'akyi. Ɔmo di ɔmo akyi no, Hall ɛbɔ John to boɔ sɛ ɔno na ayɛ ama nneɛma no nyinaa sɛ, nanso John ɛyɛ n'adwene sɛ wɔnyɛ asigyinae ne sɛ ɔbɛkepi sika no deɛ ɔbɛma sika no wɔ no hɔ. Ɔmo nyaa baabi papa gyinaeɛ no, Tom ɛka ne secret no nyinaa ɛkyerɛ no ɛne ne robberies no, na ɔka kyerɛ ne sɛ na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛka akyerɛ no, nanso na ɔnni akokoduro a ɔde bɛka. Ɔbɔɔ ne so boɔ sɛ ɔyɛ obi a ɔwiewie sika, nanso Tom ɛka ne side of the story kyerɛ no, na ɔkyerɛ no mu sɛ sesei ɔnyɛ korɔmfoɔ biom. Ɔsan so ɛbɔɔ ne so boɔ sɛ ɔyɛ obi a ɔkum nipa, nanso ɛka kyerɛ ne sɛ wɔnkum nipa ɛda na wɔnkum nipa nso da. Tom kyerɛkyerɛ no mu ɛkyerɛ ne sɛ deɛ nti a na ɔrɔbe bank no ɛsɛ na ne maame ɛyare pneumonia na ne maame ɛfaa mu ɛde wuiɛ. Na saa time so ɔyɛ adwuma ɛwɔ Marine Forces. Ɛno ho awerɛhoɔ nti na ne papa nso ntimi mfa n'ani ɛnsi n'adwuma so, nti ɛma ɛyi n'adi. Company no nso a na ne papa wɔ mu no, ɔmo ahwɛ ɔmo sikasɛm so yie, nti yɛamfa ne papa pension pay ama no, na ɔde ɛno nso ho awerɛhoɔ ɛhyɛ ne ho akɔmfo, ɛfiri sɛ na ɔntumi ɛnkɔfa lawyer. Ɛno ho abufuo ɛna maa Tom ɛrɔbe ne First Bank. Ɛhɔ ɛna na adwuma no CEO ɛsave ne sika wɔ hɔ. Na afei ɔmaa robbery no ɛbɛyɛɛ n'adwuma, ɛfiri sɛ na n'ani agye ho. Na ɔka kyerɛ Annie sɛ nanso seesei deɛ ɔpɛ sɛ ɔgyae adwuma no na ɔmo start new life. Tom ɛne Annie ɛredi ho nkɔmmɔ no, FBI agent Myers hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛhwehwɛ Yent Baker ɛwuo no mu, na ɔpromise no sɛ ɔbɛhwehwɛ onipa koro a ɔkum no. Ni ɛka kyerɛ Tom sɛ ɔdi nkan hu guys mmienu no ɛwɔ storage unit hɔ. Tom ɛka kyerɛ Annie sɛ ɔmo aku ɔmo ankasa ɔmo nipa agent, na ɔmo yɛ sure sɛ ɔmo de meda no ɛbɛhyɛ ɔno Tom, ɛfiri sɛ FBI foɔ no engine di sɛ ɔmo hu sɛ ɔmo ankasa aku ɔmo agent a, maaso sɛ ɔmo de hyɛ Tom deɛ a ɔmo bɛgye adi.
Myers ɛtotoo John ɛne Hall ano na ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ Tom ɛne kum Becca na ɔne ɔbaa bi adwane. Ɔmo saa ka Tom storage unit no asɛm kyerɛ no nanso ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɔmo kɔɔ no ɔmo anhu hwee na Tom ɛna na ɛdaadaa ho. Na Tom anim sɛ FBI foɔ no bɛdi n'akyi enti ɔka kyerɛ Annie sɛ ɔmfiri kuro no mu na ɔnkɔpɛ hotel bi nhyɛm kɔpem sɛ asɛm wei nyinaa to bɛtwa. Nti Annie yɛ n'adwene sɛ ɔnte aseɛ ɛfisɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya Tom ɛwɔ situation wei nkomaa mu. Nanso Tom promise ne sɛ ɛnkyɛ bi ɔbɛba abɛka no ho. Ntɛm ɛteteeɛ no Tom ɛyɛ n'adwene sɛ ɔhwehwɛ John akyiri kwan. Nanso Myers ka kyerɛ ne team ne sɛ ɔmahu Tom fingerprint ɛwɔ hotel room hɔ. Na ɔmo hwehwɛ mu no ɔmo hu sɛ ne fingerprint no ɛyɛ clear a ɛkyerɛ sɛ bɔne biara ɛni ne ho. Myers ɛsa ahu Annie nso ho information na afei ɔka kyerɛ ne team ne sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔhwehwɛ ne mmra. Annie ɛfrɛ Tom na ɔka kyerɛ ne sɛ wɔamfiri kuro no mu na wasan n'akyi aba n'adwuma mu hɔ baabi a ohuu security footage a na John ɛne Hall ɛpake boxes ɛfiri storage unit hɔ. Tom ɛyɛ basaa na ɔka kyerɛ Annie sɛ ɔmfiri hɔ amono mu hɔ a nanso ne ti anyɛ yie John apue hɔ. Tom ɛgye van bi ɛfiri delivery guy bi hɔ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ ne ntɛm akɔboa Annie. John hyɛ aseɛ ɛtotoo Annie ano na ɔbɔɔ no kwan do sɛ ɔne Tom ɛna ɛyɛ saa adwuma wei na obisaa no memory card a na ɛcontain bra na ɔmo yi boxes ɛfiri storage unit hɔ ɛgu ɔmo kaa anim no. Annie ɛnyi ahintasɛm biara di na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne ne de bɛsi ani nanso John ɛbɔɔ no ɛma Annie ɛpaase out ɛwɔ fam hɔ. Hall a na wakyɛn John akyɛ ɛwɔ kaa nim ehu sɛ John ɛyɛ Annie ɛbasabasa. John ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛku no nanso Hall ɛstɔpee no. Hall ɛkyɛkee ne ho nyinaa na afei ɔhyɛ da atwa no ntorɔ sɛ Annie awu na ɔka asase ne ɛbɛyɛ a na ɛno bɛfɔɔse John ama no afiri hɔ akɔ. Ankyɛ biara na Tom so ɛbɛduru hɔ na ɔbɛfaa n'adeɛ de no kɔ hospital nanso ɔfiri hɔ ɛfiri sɛ na police no bɛtumi ahu no. Frɛ FBI foɔ no na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ kɔɔ na ɔmoyɛ no ɔmomfa John ɛnto so. Tom ɛbɔɔ John to hɔ sɛ ɔno na ɛwie sika no afei nso wasan so ɛpra ne dɔfo nanso John deny allegations no ɛfiri sɛ na onim sɛ Myers ɛtie. Myers ɛfrɛ John na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmo nkɔsra Annie ɛwɔ hospital hɔ nanso ɔbɛhu sɛ Hall ɛtwa ntorɔ ɛkyerɛ no ɛmfa Annie ho. Police officer bi ɛhu Tom na ɔka kyerɛ John ɛne Hall na ɔmo hyɛ aseɛ ɛkyɛsii no. Tom ɛhyɛ da de ne kaa no hwɛ ɔmo di nim na ɛno ɛboa no ɛma ne adwane. Ankyɛ Myers ɛkyi no na ɔstate ɛbɔɔ no na ɔbɔɔ no soboɔ sɛ ɔno ɛna kum n'adamfo nanso Tom deny na ɔde etuo ɛkyerɛ no so ɛka kyerɛ no sɛ ɛyɛ John ɛna kum Becca na ɔsan ɛpira ne dɔfo Annie nso so fi sɛ na Annie ɛwɔ evidence a ɛkyerɛ saa. Afei ɔde Hall tuo a ɔwie afiri ne hɔ no ɛmaa no na Myers ka kyerɛ no sɛ ɔbɛhwehwɛ asɛm no mu nokorɛ. John ka kyerɛ Hall sɛ ɔmo nku Annie nso Hall anyɛ na John na ayɛ sɛ ɛneɛ ɔbɛyɛ n'adeɛ nso wɔanya chance anyɛ ɛfiri sɛ na Myers ɛwɔ dɛm hɔ. Myers ɛfrɛ John wɔ ne office na ɔka kyerɛ no sɛ ade nti na Tom ɛbɔ ɔno John no sobo. John deny na ɔka kyerɛ no sɛ wɔnwie sika biara na sika biara ni ne ho. Hall nso ɛbɛka nkɔmmɔ no ho na afei Myers de ne tuo na Tom wie afiri ne hɔ no maa no nso wɔanka ho hwee. Hall ɛbusaa John sɛ seesei ɔmo next plan ɛyɛ dɛn nanso John ɛtrɛten ne sɛ wɔanka no ho a ɔbɛtete ɔno ɛne n'abusua na Hall ntumi ngyae ɔmo nneɛma bɔne no ho adwendwen ɛfiri sɛ na ɛne ne kra ɛnhyia. Na osuro deɛ bɛfiri ma bɛnti ɔka kyerɛ ne yere sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛpɛ abrabɔ papa ama ɔmo abusua. Saa anadwo na Tom ɛbɛwura Hall fie hɔ bɛto hyɛ ne so na Hall adwene sɛ Tom ɛbɛku no nanso Tom ka kyerɛ ne sɛ na ɔwie adeɛ kwa na mmom ɔnyɛ wudini na ɔsan ka kyerɛ Hall sɛ onim paa sɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka John hɔ ɔma ɔmayɛ saa bɔne no na Hall nso ɛgye ne mfomsoɔ tom. Tom ɛka kyerɛ Hall sɛ ɔmmoa no na ɔntete ne ho mfiri asɛm wei mu. Hall ɛgye tom sɛ ɔbɛboa no na ɔka kyerɛ Tom sɛ ɔwɔ security footage na aberɛ a ɔmoyɛɛ saa nneɛma no nyinaa na ɔyi firi Annie ɛbutom na ɔsan ka kyerɛ Tom sɛ John ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛku Annie nti ɔnwi no nkɔsi baabi a John ɛhu no nti Tom ɛyi Annie ɛde no kɔ hotel hɔ. Tom ɛfrɛ Myers na ɔka kyerɛ no sɛ wɔyi Annie ɛde no kɔ hotel hɔ. Myers yɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa Tom sɛnea ɛbɛyɛ evidence nso Tom ka kyerɛ Myers sɛ ɔhia ne mmoa. Annie ho hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ no afei Tom so ɛhyehyɛ bombs ɛde kɔhyɛ John ɛfie hɔ. Tom ɛfrɛ John ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔmfɛse ne nneɛma bɔne a wayɛ nyinaa nso John anyɛ nti Tom ɛblow ne fie no nanso odwane ɛfiri hɔ a Tom ɛnya no nti ɔhuru Tom sɛ Tom ɛntimi ɛnku no. Tom ɛka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ pa ɔpɛ sɛ ɔku no no nti no ɔblow ne fie no na mmom ɔpɛ sɛ ɔka ne bɔne nanso John ante ase. Ɔkonyaa baabi papa hyɛe no ɔfrɛ Hall ɛka explosions na wɔasɛm ɛkyerɛ no
na hɔ yɛ n'adwene sɛ obɛhyia no. Annie nso frɛ Myers na ɔde security footage no ɛmaa no, na ɔsan de sika aka no ɛmaa no sɛnea ɛbɛyɛ bɛproof sɛ na Tom ɛntwa ntorɔ. Tom ɛne hɔ ɛbɛhyia John, na afei ɔmo ka kyerɛ John sɛ ɔmo de security footage no ama Myers. Ɛne ne nya akasa sɛ okum Becca, na afei ɔshuutuu hɔ na ɔde sika no adwaneeɛ. Ɔde sika no adwaneeɛ no, Tom ɛfrɛ no ka kyerɛ no sɛ bomb ɛhyɛ ne car seat n'ase, na ɔka kyerɛ no sɛ bomb no ɛyɛ pressure sensitive nti gye sɛ wɔtena car anim ɛma ɔmo a ɔmoyɛ bomb ho adwuma ɛbɛyi no firi car anim. Phone no kata wie no, Tom ɛhu recording device bi a na ɛhyɛ hɔ ɛho a na arekɔde bra John confess sɛ ɔno ne kum Becca. Myers nso ne ɔmo a ɔmo ɛbɛyi bomb na firi John car no mu bae sɛ ɔmo bɛyi John, nanso officers no ka sɛ explosives biara ɛni car anim na Tom ɛhyɛ da yɛ saa sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛkye John. Myers ka kyerɛ ne team ne sɛ ɔmo nkye John. Fei ɔmo hu sika no sɛ na ɛwɔ John car anim a na ɛkyerɛ sɛ na Tom ɛntwa ntorɔ. Kɔɔ office no, ɔsan so ɛhu recording na John confess yɛ no. Ankyɛ Myers ɛkuhyia Annie, na Tom nso ɛde ne ho maa ɔmo te sɛ deɛ na deal no ɛsi tie na. Yɛda wase sɛ wohwɛeɛ, like na subscribe na nya videos a ɛte sɛ bebree.